ɛno anya awie tu ɛwɔ hɔ amanhene ayemfo adehye abrempɔn wɔn enne wɔ so wɔn ba nyinaa no wɔn aba ama wɔn akɔ akɔtena ase sɛdeɛ amamena ne nhyehyɛ teɛ no ɛnkyɛ pii ɛna wɔn a wɔn mu di dwumadie wɔn akyɛ amedi tu dwa wɔyɛ ɔhene na ama ya ɛne ɔhene mu ahene nankasa ɛɛba wɔba amamena mu no wɔbɛka akyire yɛma akɔ ama amɛtena ase nipa baako pɛ ɛna amamena mu no ɔhene ɛbɛtena ase kora ɔno ɛtumi ɛba akyire yi ɛwɔ ɛhɔ nom sɛ wɔrɛ santena atoɔ yi dabia meka sɛ wɔn sɛ yɛ wɔde adika pie nyenya haban ɛne nkokɔ mɛsa ɛne haban a aka ɛne nneɛma bi a yɛntimi mfa nto da ɛsugu yawam na so kwabrane di kan a ɛsɛ baako pɛ ne twa kyerɛ wɔ sɛdeɛ ɔte okuruwie ɛne ɔkrawie ɛne brawerɛ nwoma soɔ wɔɔba na wɔɔba no no wobɛdi ka hu sɛ frank asante ahosuo no sɛdeɛ mɔdi ka hu no ɛna ɛyi ne tie no ahabanmono tuntum ahabanmono no gyina ma yɛkwayɛ ahodoɔ ɛwɔ asante mɛma yɛkwayɛ baabu no saa ɛnso na tuntum no ɛyɛ mu nipa a ɛwɔ mu ahosuo sradeɛ awokɔ sradeɛ na ɛwɔ mu no ɛkyerɛ sika kɔkɔɔ papa bi a yɛte soɔ ɛwɔ asante mɛm ha no mo ɛtwagu ansa na wɔn asante ahyɛnsodeɛ no ɛno nso ɛna ɛdam no the symbol of authority ɛno ɛna yɛayɛ a ɛdam no ɛdikan na afei yɛawa no ɛtoa so ansa na wɔn kramo ɛne ɔno nso ne dɔm ɔno ɛyɛ asante kramohene a wɔn mu yi nkonyaa ɛbɔ fam bɔ wiem nim neɛ ɛbɔ ne neɛ ɛbɛ nyinaa pam sunsumfi ne sunsumbɔne ɛdidi santehene anim na ɔtoa so wɔn nso wɔtoa so saa na wɔba a wɔn asɛ nsafoahene ɔno nso ne ne dɔm na wɔn toa so ɛma akɛntena wɔn baanu safoa egu nsa so na wɔn baanu no nso ɛtoa so afei abrempɔn ahene nananom ɛna wɔn toa so wɔbɛwu sɛ ɛkyɛm ɛnna na kane na asante ɛde kɔko wotutu a enwuram wotu aganya enwuram ɛno ne kramranteɛ ne papa mpanyinfoɔ bi wɔn to kɔ soro saa na wɔn ɔdan no wɔn awia bɛka sɛ papa ɛnyɛ papa yɛfrɛ ne sɛ ɛkyɛm na ɛno nso toa so ɛtoa so saa na ɛba ɛnɛ wo hu kɔkɔsɛsɛ ɛnka ho nnɛ san sɛ anibrɛ aba ɛno no yi ne ti saa na ɛba na afei deɛ wɔn hu sɛ sika futuro no ɛnso egu adeɛ hyɛnhyɛn mu na ɛso kwabanane deɛ a na afei deɛ obeduru a wɔso wɔba no na wɔn hu sɛ wɔyi ne ti a wɔba nti wura a efie mu pɛɛ ɛna yɛgyina yi a sante na ti ka to bɛɛ sɛ kwansini a ɛkɔ yi a ebezi saa mmiri yɛnyɛ hu deɛ ɔte okuruwie wɔkrareɛ ɛne brareɛ nwoma soɔ no
Yɛwie afei na Asantehene nankasa Otumfuo Osei Tutu a wɔtɔ so mmienu Dr. Raise the Power 2 Asanteman agudeɛ Asanteman akadeɛ yɛasoa de sɛ kyɛn kokro na yɛde ne ɛba ɛwɔ ahanom a front on from ɛne ɛkyɛguo no front on from hima ɛne n'agudifo ma ɛbɔ ɛne ne dɔm ɛna wɔn twagu wɔ ha no afei ɛna wadu baabi afɔntɔnfo yi wɔ wɔn sɛ wɔabrɛ ne nanteɛ n'ase kakra ama wɔgyina hɔ wɔhwɛ frɔntɔnfo asafo a wɔn ɛyɛ mmaa baasa a wɔn mɛhyia no a wɔn na wɔn ta asa didi Otumfuo anim no wɔn ɛde ɛredi agorɔ ɛresa ɛrekyerɛ nneɛma ɛde ɛkyerɛ sɛ wei ɛyɛ asante deɛ yɛayɛ ne sɛ kokoro sɛ kyerɛn ɛwɔ nyansapɔ so ɛne yɛde ama mu yi enti afei na wɔhene ɛde ne ɛrekyerɛ wɔ dwabɔ n'ase ɔkɔ na ɔkɔtena ase a ansa na ebie mu ama ahɔhoɔ ɛne obi a ɛwɔ so wɔkɔ na otumi kɔsra wɔ hene bi a wakɔ na wakɔtea no na wɔne n'adi nkita ho ɛnti yɛbie na yɛnkɔe na yɛnkɔtoa so ɛmfama mu abra a wɔhene ɛkɔ dwabɔ n'ase aha ayɛ nyansapɔ subscribe na share na like day 2 of the 30 year of the Asantehene, the late Asantehene Nana Predu Yadom the third.
ati ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame